Obodom na day. Ade. Ope mama ndo kwa ko man ko na jana ke bisire no me. Ade. E sign be. Obodom for too much. Ndo bodom no so Ope mama ndo kwa ko man ko e jana ke bisire no me. Sign be. Dina, eside na oda we ne robodo mawu. Eside na we hu dia dia. Munjana. Eside na eno bodo ma hu ankwa na wu dia menti afie. Eside na ankwa no ko hu eside chirem. Brakwa, unche mo hanu achirim sai. Ko pakata sumo mo aso. Ye nyina atra se agane, agane eside na mu dia eno bodo ma we eside. Ye nyenya se eside asie dia agane eside na ankwa na wu. Mama Ipa me za trase dia jana ya de na hunye no wuyo no de wan. Ana na mo mpa no kresa. Ba so obomi ana. Bayi no ma yenka. We ko a. E tu ba so obomi ana. Ba so obodo mo yenka no kra, ka no kwa mo yenka, kire kwa mo mpa mi die mi ndu bachi. Ati menka. Ya bodom. Ba ko mo dan se fo ne wan. Obodo me ni o. Obodo mo yo. Ni baba ni mo. Ana mo ni yo. Esa anyi sem na ye nwini no. Efi. Yes anyi semu, se kwesi ada franka na de ni di kwesi ada franka, nche se kwesi ada nkwa na yeto. Ubeti wo bia enfa ba bia se bodom fi. Oba betu yo a. Asem kura na beku. Sumba kuna suna da biya wuce. Yo, I'm going to go to my career. That's the here where I'm from. Why? Ura sabi ebu sabi anya do share abodom wa hen kwafo se yemfa ya abodom mra woni e de na baba bibi na kunti ura se asem na bolu pisa yenti ho asem abeda ye no abodom ni ura se ni musa ose e de na ba ya nkora yin no abi wu agu fi ya no do man kwa ka ene chichi mu
Yani watu saki da yayi yayi kudin kurani na kudai na yayi ai wa kuro na ayi wa kuro ni ki mu eki yayi ya maka ka kirani yayi ana an ka da dura da mutane ko ko fara kuma guda da ma kofa a tiya no media budan ko ta sai sun ba jadi wo wono wani mo ba ji hadiya ko na wani ba ne kice mi ji ana mace hanya wai ba dia mun mura mi yayi ji ana wani musiyo wani mutuna a ciya da shi yayin ran fayyanta ya ce guwa yi a cikin yayin yayi a nan ya ji yayi ku da maka ko kuma a sani ya ji yayi ana mai buwa fa samu cani man ko guda da an ko fa wani ma da ne mu ba je no akwai da na guda da ni mu fiye ba ya haka dai da gufa bu haka dai na da gufa bu ya oba ko mu sawo sole na adi bibitu mu sawa fa ya ntu mo yeye ni sebi ura ni na wo ebe ya se no kure bi wo mu a obeka na ura gina so afako ba so bi twa ajo so be twan kontompo na ura gina ya wo so ebu wa tani no kure bi wo maka kire ya ce bi da ajawo no ba no kure bi a ci ba ta biya ma ka bin ban shi ba kabin ban shi ba ku ce ba wuce ban ya jira ni mu no ya ce mi ka mi ka na ino yo kaso lura sai da ya bodon si wasin kuraro mun ni no musuma o mo so majari e wo ro homra on ba dan kuraro odidi sabi eburu na do ya oditi kuro mu han 20 mi lesen kuraro nko abra mo mo bia no fere mo anu nso do mo sabetu onu mu nyina ampo na edi aka kuma bi na o madi awi na wo so le afa de kuro no wo da mo de abra mo ba ya nkura egu fom so mo do mo ya de afirifie na eba se aduane na eku wo mo onu wani mu wo we aduane kuro na abi so na odi ya o na ha wo so a wo eba wo nso no mo so be wu ana ọ̀rẹ́ ǹjẹ́ ni nsúnmù ní yẹ̀yà o. Ní ọmọ bẹ wo. Yẹ́ ni ẹ̀yin ni kì í wú kura nkẹ́ yẹ. Lúra sẹ́mpa. Lúra mi tẹ́wé bu. Ọ̀sẹ̀ àṣẹ mi ni mo ọ̀yọ̀rọ̀ mu. Ti mmanụ ntụrụ na ya bụ dọm sị. Ọ̀nà akụrụ oti àdàdà ayúra. Enye aduane koro ya ọmị mmọfra ni di yẹn na mmọfra na ewu. Ọsẹ aduane no wo ya wo di anko na ade aduane koro na. Wo ọsẹ aduane koro na. Na jase. Lúra. Asemu ya be. Masị mo nte ho. Akọntro sẹ́mpa o lúra sẹ akọyẹ fi sẹ́m. Obi antere nte ho kafra. Lúra. Ya wo kasa ba wo na mu sa hɔ na asɛm na fa ba. Bodoma sɛnyi bi. Mehwɛ ne sɛ dabu a wɔhwɛ ne aduasa. Na ne mani nyinaa penom nyinaa ɛkɔ. Na mi wura sɛ menkan wɔ mu. Ne ka bɛ de. Wei kɔ na wei ba. Wei kɔ na wei ba. Na mehwɛ sɛ ɔbɔdɔm ki a sɛ sɛ bi pre bi asɛmpa. Ne sɛ esie ɔpae asisirapɛ a asisirapɛ no ɔnyɛ hɔ wɔ mframa mu. Ɔpae na watu afa mframa mu. Ya bodoma sɛnyi. Wana mmiɛnsa na edidi. Na mmienu atumi ewu. Ana bodom pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wɔte wei. Ɔno nso obewu ana. Ɛno deɛ mɛgye atom. Sɛ dabi ne wɔn wu deɛ a. Bodom sɔle agya nkwalaa no. Deɛ ka sɛ ɔno onim deɛ ɔyɛ yɛ ansa na wɔsɔle. Ɛnyɛ sɛ food apem a ɔmo nyinaa nim pɛ. Bodom onye nkwalaa no bɔ ne yɛ dɛ na nkwalaa no nso bɛwu fie gye wo nso wohyɛ brɛ hyɛ yɛ nsɛm. Abodom. Manana kuntintintin ho. Bekewe bu manana kuntin. Ntimi deɛ madwim paa no. Mmɔfra yi wuo yi. Bodom ɛwɔ deɛ ɔde mmɔfra yi yɛ. Sɛ yade a wo yam ne kedu akoto biafo bi wa na ɛbɛgye sɛ bia nkwalaa no ɔmo ntini mu susanti na ɔmo wu ntɛm na wo deɛ wo ntini mu anyini nti ɛne oduani timi nso sɛ so wo ho dendenden ne so ewu si kura mpo ne hu bi da me kai akohye kobua ne so sɛ fi bu agya bankwa yi ase kura no kɛ ya agye ne toɔ bi ebi sɛ no de dada mpanimfo bi na wu so ɔbɔdɔm ne wo yɛ yi deɛ mira asotwe bi a wɔ hɔ no sɛ de mo obi a wadi awu bia na ɔbɔdɔm ɔfata nso ɔbɔdɔm
Emnyemye wani ateta ma wo ho nyɛ me mɔbɔ bi a wo kwala mienu dia wo ho nyɛ mɔbɔ. Akontre ya abodom wo ti penso wadawro ma kwemu ya ti ya abodom ba che okura imrafi. Wani ni na asema ya atubo. Nura mesel ma tementi wo kakra na kontre anu asi bi. Ya me musa usimfo ni ni yesi. Emfa wa bra. O ma me nsane. E kwa ba su no mo fa yi. Wa ufi ni wi e na meboa. Ebile bi su no obi nya no baba ye kakra. E ma ka so ontwe obi hu. Enso ade che no ho meboa. Ndi ya den asem ni adansi a etwebi di ya adansi ya fa nkoto enkura yi mi no ba gi ade wo o ma ma agidi ana wuti mi hwe na afre nkura no ana mo to nsa bi ana meboa ayi wakoro no meboa e ya pesi ana afufu banku abura aduane ya ana na mudi enye aduan nkoro na ana wo de wo sole ye enkura ni mi no wu ana meboa ebra na wote wo na de nti na nkura ni sasa no why na ye ko busa no ya ebra wo sole beba ebra wo sole wo de nche mbonyo afra aduane na na Beba cho wadawro ma. Enche me kure mu nsem. Asema mi busa wo. Ene ya no, mi wura tiegem. Me mpa obone, ne ne kure na me wewe. Me ta asem, me nta nipa. Wate, me nti se ya no. Dia tie ne se, mi busa wo. Wakoto hwuman bi. Abesi ewu fie ho a mi wura enim. Ana adidi ewu kure mu ana. Manum, ukofa na me. Bibi ya ni. Asebra sebi ebu sebi enya ru ni tire so da ye kotokura ti ebu ni ti abedi nti ne ti ba bi konton kro wi oda man san ko mu ye ba mo wu na so bia ni mo mpu ni mpu musa ne bi nti a wo kum ni pada sa wo wei na edi ya bodom nya so anu wo no wa pam so anu anu wo no yenim asema mi kan wada ma ahimfie na me wo no wasema beduru amesiro me dana man sole ya ebe ha me ni ti pa le me huwa ya me nkare bone ni ye na me wewe Ura, una signa ya itiwo. Esiro. Mate mete wo. No busa ni bia osu ni mo we. Kontra ye bi obi bia osu ni mo we. Una yiti. Inyo bia tsewa. Wo wa tsewa. Iti ode ya ube kuma zedenia mikasa aseme na be me wo fuji baba sama baba amani efie na ewu no amani efie na ewu da man godo fi o man godo wa ku o ma tu efu baba Oti amani efie ewu o ma wo ma me godo fi o no o do mo baba ya ko ya bodo baba ya ko baba depending for Right you. asem na dawo sana enya asem ketwa Gabi. akoye se bese pani ko nyina hanan Mi wura etase no banim difo. Tini ya taasi ya wiye no. ma me ya bodom yintimi nyina manem sisi ya emu ne fo na se emu ne bem Mi wura si wantimi nyina mprempre mu. Abrankra na ewe ni nyina nkra ni na mu ntete nkra ni. Ne ne kwa no. asem no Zio. me pese medam ya ma o ma konfo Mi wura si kuro wo hene die ne nso o ma konfo na hwe so. Ona hwe pete krem. Obeda ama no. Ni wo hwe wo nya tentere ni. O mu ntanchia. o ma konfo enhwehwem Pia. o ma konfo enhwehwem no Zio. me pese mede ma me ya bodom Zio. ko to afiase Zio. nemom mani nkuru se nyese me etwe na so Zio. nemom no ni bambonti Zio. efise busua sa asemu ya to no Zio. imane kotina fia ahwa no makoye ne bone Zio. etoso bio Zio. ewu wonsemu asisi no Zio. se manfana nkoto afiase ne ya hwa ewu ni biom ebesesi Zio. mesere no Zio.
Mon kasa me twena so. Zio. Bana ko twena se na man konfo wi hwehwemu a. Ko ba bi am bi asem no. Ebisi. Eno ya bodom se me wura se no no. Osin kasa edua yenti asumpire no. Ba kwa ba. Mienu aba. Miensa aba opese bi be fa won sasu mi. Ni senti ko betima ju ni fie ha eno watna ha na ma mepre ko pe ne no kwa kana ba koma se no. Ya su kromu afọ beka so. Ni mpo e bi kura de na mo nsa so aba no. Oni mu hu bi. Abusu a mo de hia to yawo omumu. Omumu abontra onim de obi de be yawo. E bia na ni masem no ho hwe. Ni senti o do twi no kukum kakra. Ne mo de asem na mo ma akomfo. Na mo akomfo adomu sukọ. Wa hwepete takram, wa basi bi a kire ni wura. Abodom se base yentwe wasu a. Ah, be yo fese. Kwa de na nam sabre no mu no. Se base se no ntra prom ha. Oni no ompa mo da. Ti nya bibia mo do nko. Ayo pa fo. Hey, abodom. Ya abodom. Pada ru ma be wo ko wo fi ase. Ayo kwa fo. Dabi, man ti your kind. Waso asi. What's the ano? Waso asi. O de oni aye. Mini waye die. Ko fie ko we. Se kura ba fie bedidi, no mo ma wuduru adie wo adai. Enye se mba no no. Me maame. Na hwan? Eti won tey. Enye o maame na wo se a. Ko se wo kukura na gu fie o. Menti ye. Ichemwa. Hwa no kasa ye o ta. Hwa kasa ye. Hwa no kasa ye. O maame adie wo anti se ro. Wo ka che se ntwe mo ma no kasa ye. Dabi na ka meka de na ka kira wo. Ko de ko ho mo. Wo ya mpore hwo. Ko ne ko ho mo ne we. Ichemwa. Fefe. Ba bia wo kaka ko na ho turo. E ma me fo ma bu fo ma so tese ma ka kira wo. Ano anka obere. What? Na ka wo so obere den. E ma me fo ma bu fo so e ma so tese ma ka kira wo. Unya domo. Wa di ano. Unya be ma che obi awo. Wo ye fan. Ebio, na ka wo ka obere den. Polo. Dey na bet me. Ano. Me odin. What? Me. Mana enye ta. Wo. Wo be ka sa tia mo ta so am ka tro. Ai! Hai. Say wo yoro. Ai wo no gwa si wo. Nti won. So no bia. Uti na ba hwe no. Oko. Ni wo jo. O twen. Ai! Na sa na te. Na me uti mi mama je ni mai. Masada. Ubwa. Oso atochede kan munya me medasi ni. Ano. Ubende. Meni na bia ni asa. E na wo tina ye watu anya na hwe. Say watochede kan. Say me medasi ni. Momenko. Yenkwan. Yeko fie. Yeko. Samu kwa mo de nchen. Wo mo de teme. Me pesa dance e bam. Ade de wo ye bibi oso nya dance ni. Menye ni pa mienu. Munya medasi for. Oh, dem ni dance. Efe. Ya bo. Omo me wa no ahwe oja yi efi le kwa no se me so me hu na me bu ne paper na mo hu so na edi kan to chede kan ndira ma se da no ana onye be ma ncha mi o bua meti amwa so me na ti bi sa na so nyimi ni we fu pa dio busa no de ma yo bu okuro na eto ye so che asa me kana mu temi asa me kana mu me no ntimi a no ma be dran ni ano Amanya be ma o. Mana bo na kese me kwa beti abo. Baba we ne no Baba. Baba we ne mo wo. Baba. Eno ya bo do be di wo. Ojere mu wi. Baba. Owo ni mi ku a. Baba. Owo se fi die wo mi ku a do. Odun ma ku ma wu ni ye. Eji mi ye duku.
Adam. Ah, berapa? Siapa? Adam bo. Adam ni oh, nak kan bawa ni yo. Adam. Siapa? Oh, siapa semua wasi kau nasi. Onu kau sini me bahasa siapa bawa mama ni yo. Berapa? Mati. Ya dia kau sunnah ya Adam asal ada. Wajib. So cheni wufi anonwa kanya ne se ni nyonu minu akwa ko wi o. No e di oyo ya de ne ko fa adon. Me ka ti Adam se oni amonu agroji. Oni amonu agroji. Dukwa no no suma nkwa ngo fi o. Sa Adam no wa fa no ahyehyɛ ano na. Anacho oni ano ni agura. Ni nyanum so nkofi o nkoridi. Ama we nyina ama. Ti se hadi asie. Ni no debi o. De se ya se ma si aban. Asenye ni onya ne nsere wada horoma. Mo wako mamra fom. Na ko dura do no ko yese dia ni so be ma dum bibi aya adum o. Minim ba bia minim so ofie. Oni ha. Ai fa no ko. Ai fa na do ko. Ai so kura ni oni yo. Bro ma me ko me ba me ko he akwankwa ni ana sisi me hu adoma. Oni wa ma oni pro bai. Se wori me nkwati ate wo de nya abotare me ko hwe no. Wo ha me ba. Me wa he ba. Wo ha.